say enna a edi echire broni beka se the last days abusia for na otwe asan abeto yembio beda twedi ampon Nyankopon ase kote mu nyinara ye ne wo esua Marco Sempano ye ne wa ye adusua ne bebre na otwe mu no ye pese ne ohwe ne etoso edu adusua no yakọ na wieye na ohwe na otwe mu adusua na atifi asam na se enna a edi echire no ye basisia. Jerusalem asofia ye ba be se no se na Yesu Kristo ka e ho asem ne Yesu enim se Jerusalem e be sa Sunday ni be dwiri egu atowenchem bia be fi ya gwam twega anointed one obegina ba ye obegina sa heavens ya yen ye frɛ no osuru yi a ye hunu won tremu yi mu yi o se na ho odin ne e be dadi but the mu odin no e be ba yo ti wo se ye ban ye ni dabo yo Omande shi adofo no mu amohwe ni mu amutie ye nyinara yede aseda ane afi nso yede nchi asonko ede ema munyara yebeda mu asesonko kwanso se de biara danso mu de mafidie de to London Ghana memenda kwanfo Sabbath school ena afi chose mu empensempense mu ye wo adom ena mako nson asan abeka yemfie ho ye nwie se ne Onyankopon ene yen adini ye wo hase no Sara ena monso mu ne mabusiafo Onyankopon ene monso adi ne ye maboafo no aye krado wo mo beboa ma agisuan yi ye de mu mpensempense mu ade abramo balansa na no ma yenkutie enwo mra sisia. Yeah.
yɛda mwase enwumu hwehwemu a mode ama yen ene na ma memfa mani emfa hwe fidue mu ase na fe me no modi emfa nkyerɛ mu na yemfa yani emfa hwe yen addition mu ma mensamfa aseda sonko so mfa ma 3ABN TV Ghana na 3ABN Ghana TV saa dwuma koyi eboa ye fa saa dwuma yi de kɔ wiase afa na nyinara se ne de biara ye kano 3ABN Ghana TV TV adwuma ku a nipa bia fato mo so ade omo ya ne se ya ka onyankopon asema na omo abohu dawuro di akyerɛ amansa nyinara enam se ya nkrankran adwuma di enti no ya ehu sikasɛm na edin kakra esrɛmo sa wo hwɛ ye na wo tie na wo bibi kakra wo pɛ sɛ ɔde boa 3ABN Ghana TV esrɛw omo namba beba beto yemfoni na nifa na frɛ obi beje so kakra bi fatu omu na onyankopon so ebehira sara na Hope TV Ghana nso omoboaye efasa adwumade yi kɔ wiase afa na nyinara o hwɛyen na obi bi a beboa Hope TV omo nso nyame asam da wonko ana de biara omobode kyerɛ adasama sa o hwɛyen na obi bi a de beboa Hope a yesrɛw onso number ba beda yemfoni na nifa na frɛ obi nso beje so na kakra bi a obetimi no watimi de aboa Hope TV se ne de biara ye no great ye wi ni sadia ene na medimani hwe ha sei na mayi o makyerɛ mu na fe wi a ya hwe yen addition no mo me de mo sonfo Bismarck mensa ende ye ho adom mesa wo elder de graft ye boa eka me ho wa se elder ye mo akwaba eda se se nenso watimi ede odo abebo odo mu wa ha se me kɔ manima elder Hansen asamoan so na echo no dance ye mo akwaba great me da se ende watimi aba beka yensa wa ha se na fe me kɔ manima elder akoko kyerɛ so na echo no pɛni kyerɛ ye mo akwaba great me da se nenso woni ye eti fidie mu ha se na me kɔ echo no wa elder Kingsford dia boama so na eti eto no hwana era boama e mo akwaba great me da mo asese de birada eto nsafra mu amoba me di adusua sei e de bre yen asuafo ene mo ma yen kete ni ba bia wo biara ambrasem na me ma e da di grass e mo empire emaye my empire ena jem kwa panyame enen so bi ewu wadomo odi asaba si emra na fe ye me pense wasemu emfama adofonom ne anuanom a bre nyina mu nso omoba home so ebetie wonsem sebe ye ne besiesie ye ne ene wanante no kwaldie mu ne anyu ogie nti yestro ma hon kronkron mum emra me ye kyerɛkyerɛfo na tiefo nso waboa won na ye ne aye ka ne ye ne aye tie nyina siesie ho atwɛw na ho ba yanyoje yeda wase bebre bedom ye bre mu so ado yetie when dofo ni agenkwa Kristo Yesu di mu amen great yo yen addition last week na ye share very beautiful lesson ye share controversies in Jerusalem controversies into dia hodo na e wo Jerusalem fact yes Kristo seize opportunity no ma about 6 controversies religious leaders no at the bread no wotimi ano kama edima obi ano na adwemu ye ntanta bia no ma na adwemu ye ne kesane abusiafo so start na okenkan Mark chapter 11 no edi ba ni nyina bibra 12 no mu a obi se Yesu Kristo ntonto di ahodo bia omode baaye ne no ma adwenu ye omo kesane ne efa eto se we si tu ato ne keka nyina Yesu Kristo eyi ni nyina no kama se ne be ya ye nyina so ne ye adusua edima yen se yeti ye Christopher ni wo se ye enne no ye hwe to aso wo se ena edi ekyire eno nso adusua bia no kwasam se de pa ye hwe adusua no wafa efa kitua bi na fe wo de akyere oba kunafo bia wo ya de bia eso Yesu Kristo ni ne se ne Yesu Kristo esika asam edefa ho and majority no nso no dedicated to my Jerusalem temple and the fate of Jerusalem temple no temple no asorofie na na tebia no na ebekwa akose Jerusalem asorofie aye ba abese no se na Yesu Kristo ka ho asam ne adusua ben ena ebetimi asua afrimo ense bisa ahodo nyinara a o mebisa Yesu Kristo se eye na asuafo na bebisa nyinara na e ma Yesu Kristo opportunity se obecheche nsemu obeba na emu adamu fine se ne practical Christianity Kristo ya na ye no yasetena mu no kwan befa so atena se eni se ne beti edi ye ne ye ho adi na yetimi anya
enkwaje ama yenkra ena na Yesu Kristo dwuma odi ma wo kyerehye sansem nyina nti Yesu ni nyina no na ye famu aba se ne be ya ye betimi asesa ya brabo na yetimi agina chi nokwa enokremu enka abosem e wo sadisuan we mu Mark chapter 13 verse 26 to 27 13 26 and 27 the watch was say na eno na ubehu onipa ba no se odi tumi kese ne anuonyam ereba murunkum mu yes eno na obesoma na bofo na wakoboaboa wona wayi won no ano efri mframa nan no mu efri se asase efri asase ano akopem osoro ano amen amen great nti we ye nka abosem a ye beba ba hwemu abra ye ko yen addition mo then we know ade betimi asua afrum ye hwe ye addition no ye mfa hya asem free obakunafo no ne ye ne se ne Yesu Kristo ka asem no efa ye wo Mark chapter 12 41 to 44 no Mark 12 41 to 44 ye hwe ne si wo hono 41 to 44 say na Yesu kotena adaka anim no ohwe sede nkrofo no edi sikarigu adaka num na adefo pi di bebrebegum na obakunafo hiani bi nso bae na wode kapreba mienu a ebeye kapre ebegum na ofre na suafo no bae na wakakire won se no kwarme semo se okunafo hiani edede edoso abegum sene wana wode bi abegu etwadaka numu ni nyina na wonyina firi de wowo na abu won suonum na wode bi abegum na oyidie ofiri ni hiem edede owo nyina na ode abegu emu amen amen timame shasem free the Hansen so Enfoni ben adisua ben na Yesu pese ye nya efri obakunafo ya ye dia oyeye megidi say at this point here yedri senia Mark asempa no etie no ya hwe se hwan eni Yesu nti afei oguso kire yen ba bia okọ na kwa okọ no there are megidi say last week adisua say hwe last week there no a lot of sandwich stories because the sandwich story asem na ekono na ebia behim na yesua ade afirisa ade enum na fei yasan atoa the main story no so nti at this point senior opening kan the kire yen Yesu eti baby afro the treasury no ana baby ayede sika ego no na ohun se amanfo de omo esika ana omo achede ebe gumu na all my comment nti na obi say disua ben na yebesua but before we go there no some rhetorical questions bia yebetime bisa na say then at that point Yesu kura kopie ho why did Jesus appear at that particular point emra na obia de sika ebetumu no another question kura na say obia de sika ebeto ayuwa mu ana say the treasury no mu aden na obia de Yesu anka ho asem na maami de na wo kan ho asem enti ni nyina no comes back to near Yesu dada afa Jerusalem asonda ne ho no in the 2nd century BC no a wo mo esie no na ehia se omudi sika kese ene besie if you say the whole of Jerusalem ni nyina ne kese no na asonda no ko a efa about be say 1/5 ochemu Jerusalem kuro ni nyina ochemu enum a asonda ne kese no efa kuro no mu 1/5 ti na so na se obi ade sika kese eba nti obi aba na de ne de abetum maami eba ye I believe say ohwe say ne okan na a coin and coins mienu and all the tomb according to historical accounts no sa coins mienu no the tomb no it is say a day's wage awache mu 64 say why you adwuma and then ya mark o e bia £10 an hour to check £10 mu 64 now the emu back emu mienu bi na ode abetum eti na utimi hu say ida say maame no wa moaso na ode kwhye mu ana say coin no ode tumu in such a way so obi akure hu no but Yesu hu enti adesua Yesu ya wo ha ne say
ɛyɛ den na Yesu ko pie hɔ no say anytime a ɛsɛ sɛ woma onyame adeɛ bi through sacrifice no he is there watching ɛnyɛ sɛ wɔhwɛ sɛ nea wode baeɛ no obebu ho atɛn bɔne o but he is there, his eyes sees it sɛnea ohu ɔbaa yi deɛ no ɔno nso ohunu yɛn deɛ. Number 2, lesson a yɛbɛtumi asua afiri hɔ no sɛ Nyankopɔn ahyɛ yɛn sɛ obiara mfiri yɛ pɛ mu ɛmmɔ afɔdeɛ ɛmma na n'adwuma no nkɔ so. Afɔrebɔ no can be anything ɛna yɛ kind of the 40s body temple yɛ treasure yɛ sika ɛne yɛ temperance ne normal hodoɔ a ɛma yɛn ɛkɔ nyame nkyɛn ɛwɔ afɔrebɔ mu no onyame hwɛ sɛ obiara bɛyɛ bi ɛmfa ho ne wo sika. It is about you coming, but the amount of the beba no eye ne wo. But enchese wudi binti emfamba. That is the second point. Number 3, and say Yesu wanka say isane say the religious leaders no ni omo yenye because he say na Caiaphas any Annas normal no omo ye no religious leaders no they were so corrupt na Yesu kra from say omo ye hypocrites o can send be brief for omo but Yesu anka say isan say omo misuse asondan sika because yen kai say na enche e no kotwen aba e de hwe omo asondan mu ho enti ne omo ye bia no was corrupt practices but Yesu commended obey say o de bae wanka say uye okunafo ana say religious leaders in Yususikani Yentino and Fesikamba. He was commending her of bringing it out of Neo. Near Adolfo Yebet me after free as me muni say. You move be wa Sabri, ye jai tight Emma, ye jai offering ma, ewa ya sorry ahudumu. If we say, Asofo no di esika, and I said there is misappropriation. Every cry accounts are open ye buma ono Emma. But ni Yesu person what can we say it does not matter how somebody is misappropriating the money of God, you know. All responsibility to say obey for the ebra na Yesu Christo no an beshira. Then the last point I want to make and say Obano or senior or wunyina Yesu say if you move they came out of the abundance ni omu one doors no mo di be show off but ni obey ni owo be feed on ye kai bi e wo Elijah preso e bi si ye kai bi e wo oba no a okọ anointing Yesu em say next week adisua no ebeba mu ode eyi no ono so e bi si oboaboa ni owa nyina no e de be anointing Yesu hwehwe say ebebo afode free na ye wo nyina. There are people on today omo counter the idea of giving in church and as a giving tithes and offering. You got tithes and offering. What you have to know is it's not just say because you got percentage. It's about nyame se fabra. To say nyame shall say 10% of nyewenya. That is not to say because a tithe any yidien. Ni ese wo nyina. To say a tithe no say offering no. Ma yemfa menyankopon adwuma no nkoso. No obeshira yen senia okafa obey so no. Yo. Meda. Answer oba no Yesu commented no. He said now we sincere. We faithful. O do amanyame adwuma sa. Enu na nyame hwehwe free ye ho. Ene yakoma no. Wo se na koma mu di owo nyina. Eno de bae. Wo se wan nwene akire. Na se sacrifice ye hu nyina de manyame adwuma. Nyame so be shira. Recommendation Yesu demand. Enshira o. Enshira pa. She was going back home no fulfilled. Said the one no. Otim dia bo nyame adwuma. Me da se abusiafo na ye kanonchine menhwe enya ne kese no na Yesu hwe se wakoma na eta ade na chi no na Yesu Kristo hwe yenko ye nimu na afa yenhwe not one stone orinya obo so we ade na efa Jerusalem asoda no yenhwe enya Yesu Kristo efa aka ho asema okafa ho na fe yen kasa ho Mark chapter 13 1 to 13 no yenhwe de ho 1 ko say na we refra so fie ho no na na suafo no mu ba ko se no se kyerɛkyerɛfo hwɛ abo bi ene aban ebi
na Yesu sɛ no sɛ wahunu adan akɛseɛ wɔrenya ɔboɔ a ɛda ɔboɔ so a wɔrenwiri ngu fam na wɔte ngo bepɔ soɔ no asɔre fie ntɛntɛnsoɔ no Petro ne Yohane ne Andra ne Yakubu bisaa no wɔ nkyɛn sɛ kyerɛ yɛn ɛbrɛ ko a yeinom bɛyɛ hɔ na yeinom nyinaa reba mu a ɛho nsɛnkyerɛnne ne deɛ na Yesu fiti aseɛ sɛ wɔn sɛ monhwɛ na obi a naada mo nipa bebree bɛba medin mu abɛka sɛ mene no na ɔbɛdaadaa nipa pii na sɛ mote ɔko ne akosɛm a momma mo akoma ntu na etwa sɛ ba nanso na wieyɛ no nyɛ nnurei na ɔman bɛsɔre ɔman so na ahenneɛ asɔre ahenneɛ so na sase wosoɔ bɛba mmea na kɔm bɛba yenum ne awokɔ ya mfraseɛ na mo deɛ monhwɛ mo ho yie na obeyi mo ama mpanimfoɔ bɛdwa na wahwɛ mo hyiadan mu na medin nti wɔde mo bɛgyina amradofoɔ ne ahemfo anim na moadi adanseɛ akyerɛ wɔn na etwa sɛ wɔka asɛmpa no ɛkyerɛ amanaman nyinaa kane na sɛ wɔde mo rekɔ akɔyi mo ama mo nwenwene deɛ mo bɛka ho ansa na deɛ wɔde bɛma mo ɛdɔn no ara mu no ɛno na monka na ɛnyɛ mo ɛna mo bɛkasa na ɛyɛ hon kronkron no na onua bɛyɛ onua ama owuo na ɛgya ɛyɛ ɔba na ma asɔre awofo asɛm so na wama wakum wɔn na medin nti nipa nyinaa bɛtaa mo na de obɛgyina mu akodura wieyɛ no ɔno na ɔbɛgye no amen beautiful era wana okay ma menti o comment on this particular issue asɛm ya wakan wo mfoni be na etwa kyerɛ yɛn yo medase nua bex na wohwɛ ensɛm a wahana pa wo hu botaye na Yesu ɛhwehwɛ ma na chidifo no pa no a na wopɛsɛ wo hunu ade a ɛda wɔ anim efi sɛ ne no ɔmode Yesu fa so ni nyinaa sa ne na chidifo no enso ɛba bɛfa mu na enso yɛnhwɛ baabi a enkomo no kɔfa firiye saa Sunday yi a adesu etwa mu na me ehunu sɛ na ɛyɛ Israel man no wanu onyam kɛseɛ pa na san yɛ wɔ mo nkwagyeɛ no ne foundation esan sɛ hɔ na wɔn bibia no na ejina enti bra Yesu ko hu sɛ wɔ mo ɛyɛ na basabasa no ɔpamo wɔn efiri hɔ ɛte asɔnda no sɛ bɛyɛ obi obɛbɛ mu bia no enhyira no a nyame adia na hɔ no ne nsa aka bi enti na wɔ mo nyinaa dwen Jerusalem asɔnda ne de yɛni ho agorɔkora na sɛ yɛbɛte asie yɛ ne yɛnhwɛ enei ɔman bia wade baako bia ɛyɛ ɔman na no onyam kɛseɛ ɔman bia enti saa deɛ no bibia no enkomo a yɛdifa ne bibia ka ho fɛ ɛho bia no ɛma ɔman no na no onyam mema example baako bia Russia Putin ayɛ twene bi ɛyɛ bridge ne tenten ɛno ɛwa bɛɛ kwansima brodum yɛnsa koraa ma aka asase tabi ɛwɔ Ukraine ɛne France Russia man no mienu abom train ɛnam so ɛkɔba kai ɛnam so ɛkɔba na wohwɛ sika a wɔdo yɛ ɔyɛ no a enti owura Putin na no onyam pa kɛseɛ baako ɛno no enti wo sɛ wɔyɛ bibia no a wɔde no ba bɛbata ho amu ahunu sɛ wabɔ mɔden wayɛ adeɛ yɛnhwɛ Olympics ɛkɔɔ so wɔ France wɔn tower no a wɔn edi asi hɔ no wɔn decorate no ɛyɛ no kama bibia no news bia no saa tower no ɛba ɛkyerɛ ɔman no na no onyam sa pepepe ne na Jerusalem sonda no
enso na etie eti no mu ni ho agro na wo mo pese Yesu enhu se de dan no ne fe ne nanu onyam ne se de etie ba Yesu ne na adwen ene ho fi se na botai bi esne ne so enti ebra on be kaaye no ena o ka kire on se edan no enka obo so a enwune nguo efiri se ebedu bre bia saa edan no ebefiri ho nanso mo nkwaje ne de eda so gina pintin efiri se asonda no ene Yesu no a waba no enti so anyi na ani na ade asonda adi a why mistake enti uja asonda ne ji Yesu di a nkwaje agina enti waka kire won se edan no ebefiri ho na ni nyina ebedwiri enti so ani da so no a edwiri a wowai na mo otwen wadwen sisu se ewiase ni nyina akora beko na wieye nanso nye nu na hia se ohawo a mo befamu no ena pese mu hunu enti odnam obo enka obo so a onwiri nwo no ema asuafo ni hu otaye ohawo abebre sani amane a ebeto won enti o se abusua mu kura no ena ne ba ebenya onua na onua ebenya adenti afiri se weje awurade di we nso nyinni ede ntokwa beba enye se nyame na de esi wo se ekunu ne yere eba ne wo faase ene nua enko dabi nemo no kure no enti no ede ntataw die beba enti asuafo no munhwe we na munsiesie mo ho na muhia mwatimi agina kudura wie ya me nkwaje se de nde o ka kire ye mpepepe great that's a power ya de yeah me that say elder nyamishira opa me just by extension of ne Yesu kan ye no say omo pointe asonda no kire no question yes enka yebisa ye ho say Yesu atena for 30 years 33 and half enti asonda no hui. Why do they have to point it to them, to him? Say, "Kwasonda inefe." Intina Yesu mu say efe. Na ekire bebia no mo wire ehye. Say ne opani kire mu no. Na again, asonda na nkasa say kasi ye kan picture asemo anya asem keto. Pillars according to Josephus, pillars ye disisi asonda no mu no. O say ba ku bia say memma kesefo miensa etene ye nsam egina ho a nothing can even break it down. To say, Titanic na say even the act of God couldn't me and sinking on. Sana na omwadwen eye. It is a obi catch obi mo say enche this generation momreso sa son down we ebebubu egua. Not just say there is no way anon betiase. And ye de ebi ni de he. Yen so e de ben na it looks so impossible. Say the Bible wakano. I say intimi memuda. Oh, senka emra ye tro Bible no. Say ye can say ebrebi beba ama nipa ewiase nyina agya tomu say emane mema ebeye ede ya nko obi ye beje chinye da bia. And so a bow in our face, you know. He say I say ye hu say the Bible wakano ebam. Sa na ye kan Yesu ma ye ho asem ya. Nwanwa yen say in this modern age yetimui ye beja tumu say a time is coming up ye be woso asase ahoden ama wosoro abie na fe Yesu beba no nipa bebre ntimi ntiase how it will work but say Yesu kan Jerusalem de no na omani da so na adwen nyina kire say entimi nsei no eseye no saa na nyame asem ahodo a waka kire yen no so ebebe munti ye de ho ebeto so yo me da say opening hands ye to aso e na fe ye nhwe achiwade a eboman no se ne site the abomination of dissolution sene Mark a report to ye Mark chapter 13 14 to 18 no ye nhwe clues bia Jesus Christ maye na fe ye nhwe what we can learn from this Mark 13 14 copy 18 no moment here radiase na se muhunu achiwade ebo man no se ejina faako a ense no a de okenkan no mano ntiase eno na ma wona wo Yudea enwane nkome poso na de owo edan atifi no insane mafam nanso onhye ne mu emefa biribi ni fie na de owo afumu no
nsan n'achi emefa ne ntoma yes na wona wafa furu ne wona wo manufo enanum no enue na momompaye na ama awobre mo amen amen ameko opini ekire so enfoni be na sa asemi etwatwere yen wa ha de ka hye nyina ne se Yesu Kristo ne nim okina se mo akọ no akọbusa akọka kire na akọ pointe ono mo nam ho da afi de mo akọka kire se wohunu aso da afefe no se hwe ebeduru brebi no ebo enabo so a ebegina ha fatu a wakọ akọhuna abu no bi pa wo hono mo a wo mutimi twi free query site de ba no you imagine how did they do it yeah abu no so na wo hwe steps ya na Solomon de froko no a chese marvelous it's amazing enti wo mu de wo nim sese de yanze bibie de obetimi ebubu sa de no ene Yesu Kristo onya abotrema a wo chechire mu sa wie no say prophecy na meka ye no afina be chire mu se mu hu se ade a ye chi wade no aba be gina asorfie ahanomo a munye dai munwane efise o say ye bre na dai edu ebre ni hobiem fi se momu suba no ama o say ye no ayedai aba de o ka amumuye de o ka eniema ensem fata na Jeremia a prophesy dada o na Jeremia ka ho asem dada enso wo mu kai priest no kai Pharisee fo ka ne wo mu na ka no ma ntiase de Yesu se hwe me ka kire mu ebre no emu be ye de ankasa fi se udna ugina bo da no soro kura na ebre no so a sifa mfikire ko wo fuo mu a dwane na wo ade ye me de kura ne se wo sai kan bibi se mommom paye yes ko na ne yam hihye ma wo mu wo se mommom paye na ama wo bre ene maso a mo anyin se mu nwie enti yes ko se wamfa hugunu wamfa ni je na ekirekire sa na manu akire ho wo se na mo aso odinti na so da no ene hiame na emomu akoma na ede ehiame na na maso odin a mo aye ninti no monka hu se o seye ana otai kese bi eyede eba o se Yesu Kristo de na ka ni tiri mu poni na so beje won eninti adesua no fa no o se the anointed one ya ka obi a o se o de obeka amumuye de o ka mumuye de no oba be gina abeto ahye mo so de atorenchem aba mo so na enso nkwanhye se mo ho o se the anointed one ada ne ka na ho asem also be sorry agina amanamba ahani adisua no ade esi ede ni to so se ye ha ne amane hunu nyine si di Yesu Kristo akira otai biare bebe ya brabom ato renchem bia besi ya kwemu no tweri ampon anointed one obegina maye yo medase opening yo medical crack de elder man won say Yesu ye oda no peyen kwaje yese bibi biare besie bia o mayen ade a ebeka yen se be ya emfu ye mu entu an se de elder man na wo ka amumuyode ene achiwade eno na Yesu enim se Jerusalem ebesa sonda ni bedwire egu entu an se du ba bi kura no hwe kuro no esunyi ene akra ebese entu akachira mo se mu be hu sign na mu hura mama ntwentwen so kura mu nwane ene sei entu ase Yesu wachi no AD 66 Roman hene ba ko Historicist ede ne dom ebesalando Jerusalem na kire se wo no ndi aperepere ya but all of a sudden en wo den any sign e call back enti na eno ne sign a keso mu hu se da bi kwa nipa na dan na chi esa akro no yenti ase it means say okoboa ne ho aba enti na keso mu dwane wo mu amua enti anche ene Titus enso ne dom ebetwa Jerusalem e ho ne de obi anya kwa anwane bio enti sabre no woni ya na afafuro ene apemfo na nipa emobo abakosam kire se moja
etene se nsuo kyerɛ sɛ anka no ma aba wonya kwan edwane gye wɔne a wɔn mu di kan edwane yɛ no wei na awurade nim nanso na ɔman ne manfon deɛ so wɔn mu tie awurade a ka wɔn mu nya kwan edwane yɛ saa pɛpɛɛpɛ ne ne no awurade abɔ yɛn kaeɛ nneɛma yɛhunu nyinaa kyerɛ sɛ ewiase wei na wie yasɛ sɛ deɛ to Jerusalem pɛpɛpɛpɛpɛ okay medase mame fa ba ko bi enka ho mini se mbrele ko but there is a clarification as ye as 7-day Adventist ye sene ye prophecy ase o se ni Yesu kan na o se muhu achiwade a ebo man a odifo Daniel e kan ho asem no se ogina kronkron bia ho a ne walking kan no manonte ase eno na ne ote edan so ne owu Judea ene ode to aso enti achiwade ebo man na o kan ho asem no ene dean is yaka ehun bebre but then Daniel chapter 9 verse 26 no we can bro for say and after the 62 weeks Messiah shall be cut off but not for himself and the people of the prince who is to come shall destroy the city and the sanctuary the end of it shall be with a flood and it will until the end of the world desolations are determined your person or children say waka Messiah ho asem another prince and oka na asem no Certus any Titus e ho asem na no woka no sa prince ni nkrofo no wo mo nso ono nso ye ohine a obeba be say asondan no many people think say Antiochus Epiphany e ho asem na no woka ono na 2nd century BC no okoye sisi aba ayi bebre na ode prako ebo afode wo Jerusalem asondan no nti no on feel say achiwade ebo man no a da bi because Yesu time no na samre na twam eso Yesu si ne mekan edian achiwade ebo man ye future emamu na se ba won hye ne nso nti mra Certus ekọ Jerusalem no ni okoy omukoye sojafo no koye ni se omu no suma bosum nti omukosisi altars esum omo abosom no achiwade a ebo man achiwade ma Israel for fi say na Moses mra ananyakopon mra say ma yensom any other gods ti yensha ne nso say near Bible na kire yen no using the historicist approach no kire yen say if Daniel penso ehye nkom no ma ne bi si Yesu so a esan ko see the destruction of Jerusalem say ne be ya yem say this particular prophecy okay yo madam ase ya to aso na fe yen konenhwe ahuhia kese no the great tribulation. There's another Adiam pese meshe wo Mark chapter 13 verse 19 na fe ya hwe we come from 19 no ekopem 23 na yenhwe asema ewo hono Mark 13:19 to 23 na ena no beye ahoyehia efiri wonyankopon adebomu no infitiase ebeduru ne ema saada nso erema saabio na se awurade antwe na no so a anka worenye ohnam biara nkwa na wona wayi won a woyi won no nti obetwe na no so na eno na se wobi se wo se hwe Kristo wa ha anase hwe o wa ha munyini na Kristo atrofo ne adifo atrofo be sore na obeye nsankyerene ne anwanwade na se ebetumi a obedada wona wayi won no mpo na modie munhwe yie makani nyina machire mo dada amen amen mame ko da bo amaso era so akinkan se no ye clear funi ben wo twakire yen wa hase yo mi da asimiya se de eda esi chire ye mu mra kan Mark 13 no a de ba na we be duru 19 no seems say normal ani da ne kakra if you said de Kristo kan ye ni nyina no eye de asisisisi said de da refer to Daniel no but we no ode ya adwen free akọ daache de ye besie na hono ana o me hunu se emre mu odin pa ebeba emre mu odin say di Kristo achi a ya je Kristo si ye kra ne ya je nkwa na ye ka Kristo hu asem na afi Kristo aje ne ma no
emre beba o si persecution beba Sa. Otaye kese ebeba na sa otaye no mu no umse wo fira so o si in those days but ye hwe de kenkan ye ni nyina no a efiri Mark 13 now oka said this and this eno no ye de atwam asie but the day anim no eye de ebeba so eno no se otaye kese ebeba na niji samu a wo kan ne se o se onyame entwa saa na no so a my encourage because of how no beba said ye ensida emra onyankopon bo ade na me kan we na twe madwen ko si the Paul kan ye wo Thessalonica 2 Thessalonica chapter 2 3 and 4 on or say me kan brofo or say let no man deceive you by any means for that day shall not come except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. 4 was say, who opposed and exalted himself above all that is called God, or that is worshipped, so that he, as God says in the temple of God, showing himself that he is God. Yeah. This are or Tayeno, and a ceremony a diadim. No, also actually say. Atro adifo bebre so beba so womone agenkwan enemre mi ehunu bio nanso toda bia ya na yebu ya ni aguso umse o say familiarity breeds contempt no ma bi wa ye de ya ni hunu ni yebu ya ni goso na yebu no se o saade de enye hwe ye fa ya adwen enkoso nso nemre ye hwe komo adifo false prophets said the woman did nipa binum FM ebinum kura ehwere wo nkwa na amomo so but the adwen koso no say ebekoso akoso ne die mu odin no echen de sika ne no de sika no o sesa mumnu saa na ema ya munya da munwane samre hi ne edwane akọ yenwane free saa na ema no ne fa ye homa Kristo yen sum ni yie enti no emra obo yen saa akoko yi na ni ji sem so esa wo se yen fa ye ho to Kristo so if so so be dey we twa mere no eso wen twa so a minu mienu no ebia na yenya enkwaje se ye reformation time no a say persecution no bae no eduru mere bi no ebrase enti no ye can persecution Protestant Reformation asamwa ye fa ne trasa but enipa bebre hwere wo monkwa ansa na ye nom no ekire ma ye nya sa fa hudi a yeso ye nya ensempa yi a ye tie bi ne ye ka bi but the more den no ebeba ti wose ye ba ye ni da ho me da se pa da se wa yen safe yen hwe ne di awiye na fe yen fa soro yen edition no se onipa ba no ba the coming of the Son of Man. And also, Mark chapter 13, 24 to 32, no, event bia anything describe on what we can say, dear bitimation from ho. Mark chapter 13, 24, no, at the air back. I say, Nananum, and we hear no echreno. Yes. We be drusum. Now, Australian range rain. Now, Australian strum be to reform. Yes. Na osoro ahoden awoso na eno na wobehu nipa ba no se odi tumi kase ne anuonyam ereba mrunkum mu eno na obesoma na bofo na wakoboaboa wona wayi won no ano efiri mframa nanum efiri asase ano akopem osoro no 27 28 Musia brother ma ho be no sene man nya ye from na area hahaya na munim se awuhuro bre aben sara nso na monso se muhuru yenum a muhuru se aben na aduro epona no 30 no kware mese mo se I want to was we rintwam gi yenum nyina abansa osoro ne asase betwam na mensem rintwam da na da no ene donko ne de obi nim
abɔfo a wɔsoro nso nnim ɔba no nso nnim gye agya no monhwɛ yie monwɛn na mommɔ mpaeɛ na munnim dako a ɛbrɛ no bɛduro ɛte sɛ wɔ nipa a watu kwan agya ne fie na wama ne nko atumi na wama wɔn nyinaa wɔ adwuma maako na wahyɛ ɛpono no hwɛfoɔ sɛ wɔnwɛn enti monwɛn na munnim dako a efiewura ne bɛba anadwofa anaa ɔdasuom anaa akokɔbɔneɛ anaa nɔpa na wɔamfiri mo mpofiri mu a mehu mo sɛ moadeda na deɛ mese mo ye meka mekyerɛ nipa nyinaa monwɛn amen good beautiful that's what can you hear at the hands finally the coming of the Son of Man. Mfuni be no twatwere description no die na opese adie ben no de atuetrim. Me dance. The up to this point you know, send empenin for adom yen achekire yen ye hu say Jesus is talking about two great events. Baako eye a miniature of the other. Men kan say. And he say question now umbisa and sasem kruya yehu Matthew record on Matthew 24 and Luke nso record on Luke 21 na sa asem kruya yesuafo no na wo mo akobisa question say ne open kire kan no okọ de ba na makọ point aso ndan akire no na okan bibi o ma nte o mo ho ase na o mo kobisa no say my details asem okan ye de akirem na o mo ano asuafo no e pen akirem no they gave two parameters and normal who do me no dear na ebeye sa Jerusalem say ye ya wo kan ye asondan say ye ho asem ene wo maye no a wo ka ho asem no ho asem ti there two things na ne Yesu pese o kire ne say one of them ni nyina ya temu ho asem ni nyina ya bibia efa oseye ho na ni nyina nso ya de a efa nkwaje ho eti first one no ebesi wo mo animu a eno no a precursor to the bigger one if we are singing ti baako Jerusalem has always been used by God say to say a case study we are singing ti say ba nkwaje a or the Jerusalem gina ho e ba temu a or the Jerusalem gina ho e ma de maye no so a or the Jerusalem gina ho eti Yesu o kire normal mienu mu at the same time right hand minim kwan Yesu fa so kan no but writers no say wo hwa omokofa bi baako wo ha na omafa baako no so atoa so na omasan akọ mu achi akọfa bi ewo ha nti nsem na ewo ho no nyina no obviously Yesu aka Jerusalem de no ho asem awie na ye kan no previously no afei oka ne maye no ho asem na wo kire wo mo ne be o se na we no mu nyina kire no when a long time later owia ebedurusum nsroma ebetete osoro and I say heavens yeah or born from Genesis na ye kan wasem no enye heaven na ye Nyankopon tie heavens no in the beginning God created the heavens and the earth so heavens yeah ye frɛ no osoro yi ye hunu won tremu yi mu o say na ho odin le ebedadi na enumu na mo behunu onipa ba no say onti mununkum mu eba Jesus was actually quoting Daniel 7:24 and 25 na ohunu se obi ti se wonipa ba bi enam munkum mu eba ye de atemu ema no so Jesus is actually affirming or confirming the prophecies and ya Canada na obeba nso na o se oba ade na obeye o se na bofo ebeboaboa ne nkrofo ano se na Matthew kan ye no obeboaboa ne nkrofo ano if you asase ano akosi asase ano osoro ano akosi osoro ano na se owie a se ne ye nyina ye nimu no o se Kristo mu awufo ebe sori kane na yen a yete ase nso yakohia no wo mununkum mu then the question comes to say Yesu afi o kan wie ye no wasen aka na generation yi enso mu nyina mu behunu sa generation yi behu ansa ni nyina abam but ye nim se nipa no so 2000 years in obi na so ntiase are there people still living waiting for the coming of Christ? No. What Jesus was saying there no normal mienu writers na kan mienu abom nti wan hwe ni ye a obemi school tu ti se ne oka kire ahinie no se ne obeka in ne edi kan about transfiguration on the mountain no de gina wa ma ne maye no nti osinipa bi gina ha wo mu nkan wowu nhwe
is a woman who he needed say about the 2 mu na all kind of transfiguration no ho asem saa na generation so asem no na all Jerusalem so say no say saa generation no in AD 70 they will see it but in the Maya no de say elder Boama echire mu no that hour no na all the future eye ne Maya no de obi akura nim tize obi anim we better na generation bi gina ho ombe hu because obi anim da beba there na generation bi entimi sa bresu generation no entimi enyina ho tini ye kan nyina ne say Yesu nsem o ka fa Jerusalem ho no eba mu pepepepepe tini o ka fa ne maye no ho no nso ebe ye den ebeba mu it Peter can the same thing in 1 Peter chapter 3 on say ma we nwen say Yesu Nyankopon na se mo waka no o che no bo hye ho onche ho na se ne waka na bebam na set bupo mumpo ebre no so a obeba osoro bebubo na asase na ne se nku na odi atemuo aba Yesu maye no o se ebeba audibly yebete ebeba visibly yebehu ebeba personal obia benya relationship enye secret there is no secret rapture ni oka ni nyina no Yesu say yenwen na ne meken mekama nipa nyina we de enya asuafo no nko a me no nyina say Yesu Kristo wo babiem na wo ba no ahomboa ben oyusu monwen no about 5 times wo monwen watch na say yenwen a Yesu beba betu yen say efata na ode yen akọ na hinienum amen great sir yamre no ayabe yede addition ebe tre ahase addition dia broti for addition etoso edu o say ena edi achiri no Yesu so afa akwanyai achechre abro abusianfo no ebebisa na question first of all yahu sene Yesu Kristo addition de maefa oba kunafo no de nisika kakra betu makoma na eta achiri sianfo no ko bisa na sonda no ho asem no okwanya Yesu Kristo efa so afi oyi ano na afi abomination of desolation no so no achiwade a na eba no so fa kwan echeche omumu eye na for takese no so no atwa heaven no atemu no anase ne maye to so mienu watwa ehumfoni so e de atre mimie se nyina ya fa emu aba that's and this share biu ye ne ye to so dubako no e de ebebro kata na me openi kire enhira so emaye Nyankopon da wase ade nyina mu se ye nipa yensem fatayi uma ya adwene beti be pense unsem intimentine nyina se da fi se wo ye honhom nyame wa ma honhom na nkyerɛkyerɛ ya yentimenka na mu de ya bedure ye so se fa honhom ni de akyire etiefo betie nyinara honhom no kasa nkyerɛ wo na yesu ayi ye se adwumedie kasa kyerɛ ye ebrebia yetime anya hoden de aba asabe ye biem yetu ye nyina ho hyɛ wo nsa emre de enne na otwe adesua ba na wie yeso se koso ne hyira ye koso ne so ye da ye pa koso ne ma honhom no kan ya koma ne ya adwen brebiara ye mfa otro so no nye ye da da aduane hu ye mobo na dwumadi nkoso nhyɛ odie no nyam wiase fa na nyina o Kristo si dim o pɛ na nya oda amen